Ghana mu nsɛm deɛ ɛyɛ a na ɛdɔɔso, ɛyɛ a na ɛsoso, ɛyɛ a na ani tumi yɛ nyan. Da biara no ɛmu nsɛm nko, ɛtɔ da biara na kyerɛ sɛ wotumi hu sɛ ɔman no atumi atɔ baha, ɔman no atumi atɔ pepere, ɔman no atumi asɛe, na kyerɛ sɛ wotumi sɛ ɛɛ ɛtɔ da biara na ɛyɛ awerɛhosɛm nko ara na kyerɛ sɛ yɛtumi de ɛbɛsom wɔ mfidie yi anim. Na ɛnnɛ nso no Ɛyɛ awerɛhosɛm a kyerɛ sɛ wotumi hu sɛ ɛrekɔ so wɔ baabi biara a ebinom obiara ka ho asɛm, social media, baabi a wobɛfa biara kyerɛ sɛ yɛtumi reto ho, yɛtete no, yɛtu no serɛ ne abasa na yɛhu sɛ ampa ɔman mu baabi a yɛaduru no ɛwɔ sɛ yɛtumi sɔre wɔ yɛ yɛ banbɔ ho nsɛm mu. Na meka no sei na kyerɛ sɛ mede wo kɔ akɔwie ɛyɛ polisini bi a kyerɛ sɛ Armed robbers, akwanmukafo abɔ mmɔden ara kyerɛ sɛ wɔatumi aku saa ɛyɛ polisini. Edin a wɔgye so yɛ Constable Emmanuel Osei, na wɔka ɛyɛ SWAT team no ho. Na ɛyɛ nsɛm no ɛrekyerɛ mu a, ɛyɛ ɛɛ Emmanuel, Constable Emmanuel Osei na ɔte ɛyɛ bullion van, kyerɛ sɛ ɛɛ car a ɛde sika firi bank ɛkɔgu baabi a ɛwɔ sɛ wɔde kɔgu no. Na kyerɛ sɛ wɔte baako mu a wɔrekɔ anaasɛ wɔredi wɔn dwuma saa da no. Ɛna kyerɛ sɛ armed robbers mmiɛnsa a wɔte moto mmienu so Ɛbɔɔ mmɔden ara twaree ɛyɛ saa ɛyɛ bullion van yi a kyerɛ sɛ Onyame amfa fie ɔmo tumi de tuo guu ne tirim papapa kyerɛ sɛ wotumi sɛ ɛɛ ɛyɛ photo no deɛ wotumi sɛ ani ɛyɛ nyan papaapa nti no yɛntumi ɛmfa nto screen ase koraa ma wontumi ɛnhwɛ ɛsiane sɛ wotumi sɛ mogya a ɛresɔne no kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a ano ɛyɛ hye papaapa a kyerɛ sɛ watumi afiri ateasefoɔ asase yi so. Na nsɛm no ɛkɔ so ɛkyerɛ mu a woman bi anaasɛ ɔbaa bi a na ɔno nso ɛbɛn hɔnom a Kyerɛ sɛ, ɔno nso huu sɛ armed robbers yi rekɔ so adi saa ɛyɛ nsɛmfo anaasɛ nyamera nsɛm yi a, ɔbɔɔ ne ho mmɔden sɛ ɛnka mpo ɔbɛbɔ mmɔden ateatea mu afrɛ nnipa sɛ nnipa mmra na kyerɛ sɛ nka wɔntumi mmɛboa ɛyɛ opoosini no ɛna mpo ɛyɛ bullion van driver no. Nanso so no, obiee n'ano sɛ ɔbɛkasa paa na ɔno nso no, etuo tumi kasaeɛ a kyerɛ sɛ ɔno nso tumi toa nananom wɔ nseɛ do. Na nsɛm no kɔ so kyerɛ mu a kyerɛ sɛ wɔn a wɔyɛ adwuma wɔ bank hɔ deɛ yɛfrɛ wɔn sɛ tellers no, na mmienu te kaa no mu a kyerɛ sɛ wɔtumi tu ɛyɛ wɔde serɛ de yɛ abasa, ɛsɛ sɛ wotumi sɛ mmirika no a na ɔhyɛ papaapa a wɔtumi firi mu koraa. Wɔdwaneeɛ gyaa ɛyɛ kaa no wɔ hɔnom. Ɛna afei drivers driver no nso bɔɔ mmɔden ara kakra kakra a kyerɛ sɛ wɔtumi kɔpie mu wɔ Korle Bu a ɛyɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ dɔktafoɔ tumi hwɛ no a nsɛm no kyerɛ mu sɛ wapira kakra na mmom wɔn a wɔdwaneeɛ no nso deɛ ɛbɛyɛ me sɛ wɔhwɛ wɔn a kyerɛ sɛ deɛ ɛbɛfiri nsɛm yi aba nea yɛde bɛ aba so mu kyerɛ sɛ wotumi sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm a Ghanafoɔ dwen ho a wɔn nte aseɛ. Na saa nsɛm wei yɛ adeɛ a ɛnyɛ nnɛ nko ara ne adeɛ a asi. Wotumi hu sɛ nsɛm wei hyɛ aseɛ ɛnyɛ nnɛ. Ɛɛ ɛbɛyɛ 2018 na saa adeɛ yi kɔɔ so papaapa, ɛhyɛ aseɛ. Ɛnka ne koraa korɔ no bɛkɔ so ayɛ anadwo. Mm, na nka wobɛhu sɛ yɛakɔwia obi a, na nka yɛ anadwo a yɛabɔ mmɔden obi ada no kyɛ sɛ yɛkɔ akɔwia obi. Nanso no, from 2018 a bɛsi ɛnnɛ no, yɛtumi ahu sɛ ɛɛ saa korɔ no sɛm anaasɛ broad daylight robbery akɔ soro papaapa kyɛ sɛ Amanfoɔ dwene ho a wotumi hu sɛ wɔntumi nte aseɛ. Ɛɛ bebree no ara mpo de hyɛ sɛ mpo ɛyɛ amanfrafoɔ adɔɔso wɔ ɔman wei mu. Ɛɛ bebree ka ho nti na ɛma sɛ nneɛma yi nyinaa aba. Ɛsiane sɛ first na Ghana ɛte yɛ yi, yɛtumi tena nom bɔkɔɔ a kyerɛ sɛ wotumi hu sɛ obi kɔwie obi a ɔsteady no, wada no, na kyerɛ sɛ wabɔ wura dan mu, burglary, na kyerɛ sɛ watumi abɔ wura mu, na kyerɛ sɛ wabɛwie a bɔkɔɔ. Ɛno koraa owie a wonku wo, daabi. Ɛsiane sɛ woyɛ Ghanani, woka me se. Nanso seesei no deɛ, wɔbɛto wo. Na sɛ wɔgye sika no wie a, wɔbɛtumi akum. Na ɛno na IGP nso de apokyere nsɛm bi de abɛto dwa rekyerɛ sɛ adwuma no a wɔyɛ no yɛ adeɛ a kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ hu papaapa. Wotumi hu sɛ nneɛma bi wɔ hɔ na kyerɛ sɛ ɛnkɔ yie wɔ adwuma no mu a, ɛtwa na ɛwɔ sɛ wɔtumi ka na wɔtumi ka ho nsɛm. Ɛsiane sɛ ɔman yi a yɛte mu no, ɛyɛ adeɛ a sɛ woanka anaasɛ woankasa wo tiri ho a ɛyi wo ti bɔne. Ɛse IGP ɛyɛ Owura Mister James, IGP Mister James Oppong James Oppong Boanu ɛɛ wɔde nsɛm no ato dwa wɔkyerɛ sɛ wapokyere ɛyɛ press release ɛɛ anaasɛ ɛɛ wapokyere nkrataa de abɛto mmɔnten kyerɛ sɛ ɛɛ fiti ɛnnɛ anaasɛ wɔhyɛ bankfoɔ nyinaa sɛ from ɛnɛ akɔsi sɛ June yi bɛtwa toɔ no agye sɛ wɔn nya biribi a yɛfrɛ no sɛ armored car anaasɛ car kyerɛ sɛ wotumi hu sɛ baabiara no either sɛ bullet proof na ɛyɛ car no ɛsiane sɛ sɛ car yi a ɛyɛ nkorɔ akorɔmfoɔ yi de bu ɛɛ bullet bɔ mu yi sɛ nka ɛyɛyɛ na kyɛ sɛ nka ɛɛ ɛyɛ bullet proof a na kyɛ sɛ nka wobɛtumi ahu sɛ nka opoosini no nka owuo na owuiɛ no nka ɛntumi ɛmmɔ mu nti no kɔsi sɛ June yi bɛtwa mu no sɛ wɔn antumi amfa ɛyɛ saa cars yi bi amma na kyɛ sɛ bankfoɔ no amfa anyɛ adwuma deɛ a ɔse ne nkorɔfoɔ wɔn yɛ adwuma wɔ bank nyinaa sɛ wɔn nkɔgya wɔn sɛ yɛde sika ɛrekɔ ha no nti monkɔgyaeɛ no Wɔbɛbɔ mmɔden ara ayi wɔn nyinaa afiri mu, na afei no, sɛ wɔbɛyɛ sɛ wɔn sɛ wɔn abɛpɛ wɔn security deɛ a, ɛhɔ no deɛ wɔse wɔnhwɛ hɔ koraa. Nti no wɔama wɔn sɛ, ɛɛ kɔsi sɛ June yi bɛkɔ awieɛ no deɛ, na kyerɛ sɛ, Bankfoɔ no abɔ mmɔden a na obi biara a ɔyɛ adwuma anaasɛ ɔyɛ bank adwuma deɛ, wabɔ mmɔden apɛ kaa, kyerɛ sɛ wotumi hu sɛ ɛyɛ kaa papapa, nyɛ sɛ kaa nkyare nkyare biara a ɛbɛtumi de owuo fo biara abrɛ apolisifoɔ. Daabi, wɔse wɔmpɛ saa cars no. Sɛ moantumi amfa saa cars a ɛyɛ apabene a wotumi hu sɛ wote kaa mu a, kyerɛ sɛ bullet koraa ba a, wotena mu a ɛntumi nka wo no deɛ a, ɛneɛ kyerɛ sɛ Ɛɛ, mo ara mompɛ mo security men, na sɛ apolisifoɔ bɛkɔ so ayɛ adwuma na wɔatumi afiri mu yayaaya sei deɛ, ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛtumi ato so koraa. Na nsɛm no kyerɛ mu no, wobɛhu, wobɛ, apolisifoɔ nso asan de abɛto dwa sɛ wɔbɔ mmɔden ara de kyɛwpa kakra ato Ghanafoɔ anim sɛ, hɛn, mommoa wɔn. Na afei no, wɔntumi mma ɛyɛ obiara ɛyɛ bullet proof jacket, wate ase, kyerɛ sɛ wɔhyɛ a, na kyerɛ sɛ wotumi hu sɛ bullet no koraa ɛba a, na ɛwɔ sɛ ohunu sɛ ɛbɔ ne bo koraa kyerɛ sɛ wɔtumi gyina apabene. Na afei nso no ɛyɛ pistol kakra, hɛn, wɔnya pistol bi hyɛ ne ho a, deɛ ɛtumi bɔ eight a, hɛn, wotumi sɛ pistol baako na ɛkyerɛ sɛ ɛhyɛ no na ɛbɔ eight koraa a, ɛyɛ. Ɛkyerɛ sɛ Ghanani biara no, one cedi, hɛn, wotumi ma one cedi a, contribution, no contribution, no chop, ne kyerɛ sɛ yɛboaboa ho na kyerɛ sɛ yɛtumi de akɔyɛ saa adwuma, na kyerɛ sɛ apolisifoɔ no atumi ayɛ wɔn adwuma sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata. Ɛno na Ghanafoɔ bi nso atumi akasa mu. Wɔn nso yɛ wɔn nte aseɛ. Ɛsiane sɛ ɔman a ɛwɔ mu yi, ɛɛ sɛ nka ɛba sɛ yɛmpɛ ahobanbɔ a, na nka apolisifoɔ adwumakuo na ɛwɔ sɛ nka wɔdi mu papaapa. Nanso wohwɛ nnipa a yɛsɛ yɛafa wɔn agu ɛyɛ apolisifoɔ adwuma mu a, wotumi sɛ wɔn sua koraa. Yɛnim sɛ ɛɛ saa ɛyɛ korɔnosɛm bɛkɔɔ so paa yi, aban de bɛto dwa sɛ mpo no wɔbɛpɛ ɛyɛ security cameras abobɔ baabi bebree. Kyerɛ sɛ nka baabi koraa asɛm yi si nka wobɛtumi ahu sɛ Ɛɛ ɛyɛ camera no bɛtumi akapkya nkurɔfoɔ yi nyinaa ma yɛhu wɔn na yɛatumi akɔkye wɔn. Nanso security camera sɛ ɛbɛsi nnɛ, ɛnya mmaeɛ. Afei nso Ghanafoɔ kasa mu sɛ, ei, apolisifoɔ yi a moreka wɔn ho asɛm yi, etuo koraa mode ma wɔn a, kyerɛ sɛ bullet no ɛgu mu koraa yɛkan. Na sɛ yɛkan bullet na sɛ wɔkɔ wɔkɔyɛ mistake na wɔto tuo no koraa na kyerɛ sɛ armed robber no antumi anka no a, na kyerɛ sɛ ɔsan kɔbu ho ɛho akonta. Ɛno Ghanafoɔ se ɛnyɛ adeɛ a ɛsɛ na ɛfata. Mpo wɔn ntaadeɛ, A plus bɛkaeɛ Sɛ ɛbɛ ɛbɛdu baabi no, woanhwɛ a apolisifoɔ bɛhyɛ jarabia. Hmm. Jarabia yɛ a yɛde kɔ amoserɛmfoɔ de kɔ asɔre yi a, woanhwɛ a ɛbɛdu mmerɛ bi, ɛno na apolisifoɔ bɛhyɛ. Ɛsiane sɛ apolisifoɔ no ɛnhyɛ da ɛmmɔ wɔn ntaadeɛ ɛsɛ na ɛfata, nneɛma a wɔde bɛyɛ akodeɛ, ɛkyɛ mpo a wɔbɛhyɛ na mpo opolisini a yɛbɔɔ ne ti tuo yi, sɛ nka ɛyɛ na nka wɔhyɛ helmet bi a ɛbɔ ne ti ho ban a, na nka tuo no bɔɔɛ no, anyɛ koraa no nka ɔbɛpira, nanso nka ɛnyɛ owuo asɛm. Ɛno na Ghanafoɔ se aposifoɔ mommɔ mmɔden na afei montum nhwɛ na nneɛma a ɛkɔ na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nso a yɛte ɔman mu no yɛ kakrawa a yɛwɔ no obi ntumi mfa tuo mmɛto yɛn so sɛ ei fa sika no bra yɛgye wie a na yɛasan aku ɛno koraa ne adeɛ a ɛya no wagye awie no koraa nka kɔe na kyerɛ sɛ mentumi ntoa so mmɔ bra nanso wosan bɛtoa so aku me deɛ a aposifoɔ sɛ ɛɛ Ghanafoɔ sɛ yɛsrɛ mo mommɔ mmɔden na afei no security no ɛmu nyɛ tight Na afei aban nso, nsɛm a ɛrekɔ no, ɛwɔ sɛ yɛtumi de nneɛma nyinaa to akwan. Bebree no ara de hyɛ sɛ adwuma a ɛnni ɔman mu nti. Mm, nsɛm no deɛ ɛdɔɔso. Wotumi hu sɛ bebree no ara blame aban sɛ wɔmmɔ mmɔden na afei no adwuma no wɔntumi ho mpo mu na afei ɛntumi nkɔ soro. Na kyerɛ sɛ wotumi hu sɛ ɛwoɔ yi a ɛba yi ɛyɛ adeɛ a kyerɛ sɛ ɛtumi ɛyɛ a kyerɛ sɛ nsɛm no kyerɛ mu a robbers yi wɔn de sika Botea a kyerɛ sɛ mu yɛ du papaapa. Ɛɛ nsɛm a ɛte no deɛ ɛdɔɔso. Ebi se 5 million Ghana cedi. Bebree ɛdɔɔso. Ebi nso 4 million kyerɛ sɛ ɛdɔɔso. Nanso no apolisifoɔ se sika no a wɔde kɔɛ no deɛ wɔntumi nsi so pi pɔ. Ɛntumi nkyerɛ sɛ sika sei anaasɛ sika ɔbɛnten ɛna wɔde ɛkɔɛ. Ɛnti na kyerɛ sɛ wɔde sika kɔ. Na afei nso no ɛɛ ɛyɛ etuo no a AK-47 a na ɛkita ɛyɛ oposini nso no, ɛyɛ adeɛ a akorɔmfoɔ yi bɔɔ mmɔden de kɔeɛ a IGP ani abere paa sɛ saa nsɛm yi sɛ ɛyɛ bankers anaasɛ wɔyɛ adwuma wɔ bank no, wɔammɔ mmɔden anyɛ ho biribi deɛ a, na kyerɛ sɛ wotumi hu sɛ ɛyɛ adwuma a ɛyɛ apolisifoɔ bɔ mmɔden yɛ ma bankfoɔ no, wɔde bɛsi wɔ hɔnom a kyerɛ sɛ biribiara atumi atwa toɔ sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata. Na wei ne awerɛhosɛm a yɛde bɛto w'anim wɔ yɛ Attention TV. Attention TV ɔse we inspire you more, da biara yɛka kyerɛ wo sɛ wobɔ wura YouTube a subscribe na afei tumi share na nnipa bebree ntumi nya saa nsɛm yi bi ntumi ntie. Afei nso numbers a ɛretwa guo no bɔ mmɔden ara sɛ wobɛfrɛ na wo ne yɛn atumi adi dwa sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata. Me din a megye so yɛ Frank Kwaku Asante. Meda sɛ wogye berɛ ne adagye hwɛ.